1. Patricia Adu. Afei Maame Kwadu. Na Patricia Adu na ɛyɛ kɔmprenante. Ɛna Maame Kwadu na wɔbɔ ne konadu. Court. Order in court. Piaw. Mhm. Maame ke, mombla n'anim hɔ a wɔmebɔ a. Ɔsɛ monkata n'anim. Ɔni akokoduru a ɔde bɛkɔ Mecca. Mm. Monkata n'anim ma yɛ ansa na mama ne baaboro asuae. Mempɛ torɔ wɔ me show so. Mablɛ. Wɔba pa. Mewɔ Kolan. Mewɔ baaboro. Mewɔ bodua apɛ deɛ yi. Mm, am sɛ wa zomu ɛ. Na bla ni mu na asɛ wagyegye ada mu dodo kasa no kora yɛnte. Apagya kɔ soro. Ɛyɛ me Patricia Du. Na wama ne so kakra. Asɛm a mebɛka yi, nokorɛ turodoo. Kontompo nim. Kontompo baako koraa nnim. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Wɔba pa. Baa fɛɛfɛ, awia yi a wabɛbɔ yɛ abɔ edi asɛm a, dawuroma. Mepa kyɛw, awia yi deɛ, yɛfrɛ me Patricia. Mhm. Mede me sister Konadu na ɛbaa ha. Mm. Ɛbɛyɛ mmerɛ kakra yi, yɛkeka kɔ bɛyɛ 2 weeks. Na manante ho ara, nti nnɛ na biribiara totoo din na agya, ɔsɛ obi hyia yi na yɛde baeɛ. Na m'asɛm nyinaa ne sɛ, ɛbɛyɛ mmerɛ kakra yi, me ne no astart susu toɔ sɛ bɛyɛ 5 years atwam de yɛto ne yɛtu watua ɛsi a ɛyɛ a yɛyɛ ne 10 10 no yɛyɛ ne year biara, one year, nti 10 no si a ɛyɛ one year na yɛsa ato foforɔ. Ɛna agya yɛne ne totototo susu yaa. Wotu no weekly anaa monthly? Mepakyɛ, ɔyɛ monthly. Obi atua monthly sɛn? Biara phone yɛ starting deɛ na yɛkɔ, but yɛ now yɛ ate aka mu deɛ 300. Nipa 10, obi Nipa atua 300. Obi ɛsɛ atua esi nso a 300. 30 million. Mepakyɛ. Okay. Ɛna etua, nti me deɛ ayɛ sɛ menhwɛm do me na mede ne wura mu na ɛyɛ a na menhwɛm kyɛ sɛ obiara number ɛwɔ ɛna wonim sɛ mantena so ne yɛyɛ no 15th, nti ɛso pɛ wo na wobɛsend na ɛda ma nipa korɔ no. Nti mewɔ hɔ a na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa, bɛrima baako pɛ ne ka yɛn ho, na bɛrima no ɔyɛ adwuma wɔ Fidelity. Ɔno koraa na ɔsɛ nam sɛ yɛbɛda no ɔbaa din ne yɛde no ayɛ ɔbaa din. Nti mewɔ hɔ na ɔbaa me hɔ sɛ nipa asom asi antwi wonam sɛ hwan ano so Sister Konadu nam so, Sister Konadu na ada yi. Nti mefrɛ no na ɔkyerɛkyerɛ mu na ɔsɛ ɔhemaa nsɛm bebree nam so berɛ yi sɛ woantua ne deɛ ama no ɛna ɛno akyi ɛte kɔda. Nti me na metua sɛ sika no ma mefrɛ ne ba Sister bi. gyina hɔ o. Susu deɛ me metu bi. Mɔda wohwɛ me atakyi man yɛn nso yɛto three three 3 million sɛɛ bi ne yɛde ama baako. Yɛkora deɛ week bi a 3 million yɛyɛ 10 esi so a 3,000 yɛgye a menim sɛ sika n'ano aboa na sɛ maame sɛ waa de ama no na ɛyɛ den na otumi ka sɛ obi ka sɛ wantua me deɛ ama na de mutua no baako baako sɛ 3 million 3 million, mente saa hɔ no ase. Mepakyɛw, ɛduru hɔ a yɛaye yɛalist ɛwɔ paper so na obiara din ho na ne phone number, nti sɛ wonim sɛ sɛ me na aduru me so month yi a a na mo send obiara send ama na abɛgu wo phone mate so. Aseɛ toa so. Nti saa na yɛyɛ no. Nti ɔbaa me hɔ nam sɛ ah, ɔntua ma wo sɛ na obiara nim sɛ 15 fa so a yɛtua, nti baako koraa ma a waha obi. Nti mefrɛ wo kakra sɛ sister Konadu, mesrɛ wo susu no sɛ baako koraa ma a waha obi, kyerɛ sɛ obiara so nnim wo, wonnim obiara, me ɛna mede wo abɛwura susu no mu. Nti sɛ woantua a waha me ne nyinaa me ne wo kasa kama. Susu no so deɛ kum ne sɛ nnuru ne so koraa, because na menim ne problem, ɔne me di nkɔmmɔ, me ne ne yɛ fine, nti nnuru ne so koraa no mafɔw so. Ɔno ara bɛka no koraa. Susu no memfa ne ntoo last da, wanyɛ first a ɔgye second, wakyɛ na third. Susu no memfa ne ɔnkɔ akyi because ne problem nti me a me sister wobɛtumi de akɔfa wei na wɔtɔn no ani me ne ne yɛ fine, ɛyɛ biaa ni yɛ ntɛm. Ah, afei susu yɛ ate aka maa ma akɔfa problems bebree aba me fie. Nyɛ asɛm ketewa. Mefrɛ no a wɔmfa, mefrɛ no a wɔmfa, mefrɛ no a wɔmfa, ɛna me decide sɛ mede asɛm no bɛto ne kunu anim. Ne kunu so na ɛnam ɔno nti na mene ne yɛ fine na mede asɛm no to ne kunu anim. Oh, ankosi aga mefrɛ ne ba baako, ɔyɛ nurse ni, ɔno so koraa de afei ɛnam ha nam ha, ɔno koraa teeɛ koraa sɛ ha no sɛ mede am sister Mercy, sister Konadu, me ho mɛɛte na woyɛ saa na susu no apaale aba abɛgu me so. Hwɛ sɛ wotua wo deɛ na wosɛ tua obi deɛ ka ho ɛɛya ne nyinaa. Meka kyerɛ wo, afei wiase mefrɛ bɛboro bɛyɛ 2 years, mefrɛ no koraa wɔmfa, na me decide sɛ nea mede asɛm no bɛba. Mede baeɛ a brass wɔfrɛ no a wanya no na mesɛ ei woatumi anya stamp no adu ah. Deɛ sɛ sika sɛ na aka ɛhyɛ mu. Mepaakyɛw sika no yɛbaa na meme se 30 ne yɛbɔɔ no bɔɔ no ɔno tete bi firim so ɔtua atrae ɛma nkurɔfoɔ nti mefrɛ baasa ɔmo tua ma ɔmo nwui nti ɔmo nwui nti mefrɛ na baako koraa deɛ ɔso ɔtua a 2 ɛna mefrɛ baako 3 ɛna mese sɛ 3 no a yɛbɛgye 3 no atom na baako no te kaa mu ɛma deɛ ɔyɛ adwuma wɔ Fidelity no ɛbaa me nkyɛn wɔ office, ɛbaa m'adwuma mu. Nti ɔbaa adwuma mu no na ma mehu sɛ baako no aka ho na kyerɛ sɛ akɔyɛ tere pɛ na ɔtuae. Nti yɛkɔ sisi a koraa me deɛ menim sɛ o biribiara to atwa a yɛbobɔɔ bɔ no. Lɛtɛ, wɔyɛ obi koraa nka lɛtɛ yi koraa ɔno na ɛbɛtua. Ɔhwɛe me yɛtua lɛtɛ no ka. Kaa yɛforo yi o, ne ɔde ne ba adi n'akyi kaa yɛforo yi. Ɛduru hɔ na meka akyerɛ me bra na me ne nam sɛ ɔnsi kaa no so, wɔn expect sɛ abobo yi afiti runabout ɛba me na me nsa ntua. Na nti mebɛyɛ wo papa a ama ade sɛ yɛatua me ka. Sɛ yia no mpo, yia no mpo, sɛ interest ka ho a, nti nka sɛ, nti nka sɛn na wode tua me ka? Wogye receipt ah. de aba wiase no nipa ah. bi. Hmm. Ɛɛdɔ. Kyɛ sɛ one month mpo a ka hunu sɛ maboa wo, maboa wo. Sɛ bi a that day no wo ho koraa yɛ wo hene koraa ka hunu sɛ maboa ma woatumi anya biribi atiti wo ho kakra. Sika no ɛdi sɛn? Ɛdi sɛn? More than 2 years. Because yi a me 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 container baabi esi a me move ba o 2 years mu ni. Ɛyɛ home so. Wate. Maame ma ɛɛ maame kɔ adu. Abiranim kakra deɛ na wo nua ayɛ wadɔyɛ sei na asɛ wode bɔne tua ne kan. 2 years agye so adi wagyina susum. Ah, wo nsae kora nyabotrɛ. Me wɔ Bible, me wɔ bodua, me wɔ Koran, deɛ he na apɛ. Wogye Bible no ma nokorɛ no adi o. Mo deɛ, mɛgye Bible, bɛwi aseɛ na adan ama nso. Fa nsa nifa pagya, ɔwɔ me. Ɛyɛ me, Maame Kuradu. Mekura Bible. Pakyɛ obi wano kakra. Asɛm a meka yi, nokorɛ nko ara. Kontompo nim. Onyame boa me. Order in court. Wo nua yɛ wadɔyɛ sei na afei wobɛma n'ani abere ne ho adɛ ɔbaa pa. Menka no bebree. Sister no ɔte hɔ no, me ne ne san nyɛ nnɛ. Na mewɔ Prempeh College, ɛhɔ na me ne me kunu wɔ. Ah. Ɛna mede huu no. Na ɔtɔ ne nneɛma. Bisa no. Metumi tɔ nneɛma bɛyɛ 1,500. Ɛso metua no ka. Metɔ ntoma boro 50 wɔ ne hɔ. Toma mako mako. Ɛboro. Lazy a metɔ yɛ mentumi nka. So ne nyinaa na metua wo ka. Emu ara na yɛde firi hɔ bɛrima no taa me so ne yɛbaa fie. Nti yɛbaa fie no ɔpapa no kɔfaa ɔbaa wɔ ne kurom. Nti asɛ na ahokyerɛ. Hey mɛmɛn, fa bɛ wom, fa bɛ wom. Filele, filele, hele. Hey, ilele. Ɔbaa pa nyɛ nnɛ, yɛstate yɛstate koraa yɛstate no 50 cedis, na ɛbaa 100, na ɛbaa 200, ansa na ɛbɛba 300. Bisa no sɛ meto mu da, manto mu da. Nti mebaa fie no nkwadaa no fees, wei kɔ nursing, wei soso ɛwɔ ayi SS ayi Kumasi Girls. Kɛsɛ haw no ayɛ bebree me nko ara nti woyɛ a na wafrɛ bɛrima no aba na ma ne nam sɛ mfrɛ no obesi me so ankɔ na bɛrima wakɔ wale deɛ ɔnya asɛm papa bi akora na ɔbɛka fa me ho nti meka kyerɛ wo sɛ anya bia wofrɛ bɛrima na ɔbɔ na ma ne no wotua bɛrima ɔne ne yere teɛ saa na nka mede obi ka kɔbɛtua sika no bi ama wotua bi ma wantua sila da bia na wofrɛ no ka kyerɛ no nti ɛno nti na ɔfrɛ me ana memfa kɔɔ so meka kyerɛ wo sɛ saa deɛ no mempɛ because papa no ɔmmoa me. Ɛna me ba no a woka sɛ ɔyɛ nurse wɔ Ankaase a wofrɛɛ no yi, ɔno me na mede mahyɛ wo sukuu ama wawie Berekum secondary eh, eh, nursing training. Wowie yɛ a wakɔ wale. Ɔbaa. Bɛrima. Wɔde akɔ wale. Wale ne ne yere ne ne ba. Kyɛ sɛ ne nua no kɔ ne obi aka. Ante kutam hwɛ mu ɛnɛ ma ante koso obodua me ba ma mefa futuo wei mfam ade a ehu wɔ wiase. Last week me na mpreachi wɔ asɔre dɛm wɔ Trinity Presby Mother's Day. Ade a ehu wɔ wiase ma mesɛ waa sɛ ɔbaa bɛnyinsɛn na ɔbɛkɔ awoɔ so. Mewo deɛn? Yɛsɛ mewo bɛrima. Wei a montwa nto hɔ ma me. Ade a ayɛ dangerous ɛwɔ wiase sɛ wobɛwo ba bɛrima. San sɛ sɛ Nyame afa fie na ɔbaa bɔne bi gye ne bɔ so a, wawie yi asɛe. San sɛ mmaa no aba no bi no, wɔn de nkwadaa no nam nnuro so. Hwɛ ne maame brɛ a wɔbrɛ 30 million kura nu yɛde ne te TV so ama sɛbe na da paa da adi. Wahɛw nursing school wɔwie wɔde awale wɔbaa bi afi mu hele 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 ti mmarima no deɛ wɔn nya de wɔ mu wie a ebinom yɛ maame nom yɛnhwɛ wɔn ti mu a mo wo ma mmarima ɛyɛ mpaebɔ wɔnyɛ bɛtoɔ no yɛka sɛ ɔyɛ barima sɛ. Dam na ne tadua wakyekyere na wobɔ ho mpaeɛ sɛ wɔba a ɔde bɛkɔ akɔwɔ mu no wɔnyɛ ɔbaa papa a wobɛhu mmɔbɔ. Nyɛ sɛ wawie na mo saa maayewa no a mo deɛ mo sɛ mobɛgye nkurɔfoɔ ma mmarima na mode aboabo soɔ no, ei, mobɛwo o, mo nso mobɛwo na mohu sɛ karma ɔyɛ very bitch. Alɛ walayi sɛ mu akɔda mankɔ adu nsu kasa. Nti wofrɛ akwaraa no ɛbɔ na mɛde nam sɛ akwaraa no wammua me odua no kora mfii wɔn mo. Wo wabɔ besia de no akɔ no. Wawie sukuu yɛ adwuma de akatua nti wɔnua ketewa baako ɛso no ɔno so ɔma mpo nti wa sɛ nam saa akwaraa no so kwa no ma mbɛde saa kan na ano na ɔno so awie wɔmfii wɔ bia kyɛ sɛ ɔmfafoɔ kora musa sɛ wo ho te sɛ mpo nti wokaa m'asɛm kyerɛ na yɛ me ya. Amkɔ adu yɛmfa nyɛ mpaebɔ nyɛ kwa. Nti ɛno na hɔ ɛna na ano mewɔ hɔ ana ɛyi wɔyɛ ne frɛ me sɛ menim Madam Patricia na msɛ na ɔsɛ ɔde ma ba nti ɛna mesɛ mate na me nua nso aka baabi me nua bɛɛma a wawie training college ɛwɔ mampɔ nti na wɔ mampɔ na mesɛ meba nti na ano na mebaeɛ na nnora mefrɛ no sɛ Nyame adom ɛnnɛ mɛba ɛne sɛ mebaa mede bɛduru nti mebaa ne sista paate sɛ sika no yɛ 3000 na mesɛ ɛnyɛ nokorɛ na metua bi ma ebinom sika no metua bi na obi wɔ hɔ a ɛna gye sɛ adeɛ no akyɛ nti sɛ matua ama no koraa no a pɛ sɛ ɔbɛgye ato mu so wɔnnye ntom sika no deɛ me ankasa deɛ deɛ menim ayɛ sɛ metua fɔ but yɛkaeɛ no ɔse ɛnyɛ saa. Ɛyɛ tere. Sɛ sɛ na aka wo ne wɔn ntam. Ti aka 21 million. Wo se da bɛn na wode bɛba? Nyame adoma next month ending. Aw Nyame nyɛ wo adɔyɛ na wɔmmie kwan ma wo na bɛtua. Atɔ me ho nneɛma nyinaa. Ah. Ah. Metɔ ne sisɛ yɔ. Ɛkɔ 100 na atɔ ne nyinaa. Yee Awurade. Awurade ahokyerɛ yɛ Awurade. Ah Awurade. Yee. Pat, mesrɛ wo, wo sister panin, asɛm no ahomete. Waa wonim sɛdeɛ na woka wo sɛ na wonim ne problem. Ɔbaatan biara ni hɔ a ne bɛnya nursing training na sika kura no a ɔbɛka sɛ ne ba no abrabɔ nsɛe. Ɔn sɛ wɔno asacrifice ade obi sika de ne ba kɔto school mu. Owieɛ no, ɔn sɛ obi aba obi ba baayewa maame talewa a ɛtaa na ha mu nti wama ne maame ada paa da adi. Fa w'ani to na yɛn nyinaa nsrɛ Nyame ma no sɛ date no a wahyɛ no ɛbɛdu no ɔdomfoɔ bi mmie kwan ma no na wɔnyi mfiri hɔ na adɔfoɔ ntam nyɛ fine. Why? Sɛdeɛ na woka sɛ na wokora wonim ne problem nti na wode ne wurawura mu ntɛmntɛm. Meka me nuanom a ɛwɔ Takyi ma mɔda ɔwɔ francophone so nkyɛn kɔsua Nyame nhyira me ne ɔmo to bi ɛduru baabi a na maka kyerɛ no mɔda woammoa me a me ho yɛ akyere me na ɔde ama me na ɔde me ahyɛ hɔ. Wei ɛyɛ ɔkyena but me sɔle yɛ a me bɛ sɛnde ama no sɛ ɛbɛyɛ a obi nya a na me nso aduru me so na gyaa me maame hyɛ fridge mu yi mayɛ no kakrakra mede akɔyɛ m'aberewa tia yie enti mesrɛ wo nya ne ho abotrɛ wate na wode fa mpaebɔ taa akyire wate na ɛnyɛ deɛ ɔbaa sei ɔpɛ ne sɛ ɔte tv so su ɛmu ɔya mmarima de bɛwom de bɛwom yɛnyɛ de kɔwom ma obi sɛ tɔn hɛ me deɛ na deɛ mesɛ mu o mɛsɛ mu aa.